Yada se ya mo kwa babie me Adom TV bedwam na o hye no medi de afia amankwa tamakula sedan koma ombre no wadagia no otwemu nyina se medi ka watie ye na wafamu aba medamo ase onse adwuma no se de ye na ede ya enye de bia na bekode ama o san kwa ma wo a enje so obi town ana obi mpo obi asem da bi se de adwuma tie no se de tie sa pepepe ena wo so ka no me titiru se de tie no sa na mde beto ho e de ama wo minimo bia e adwuma no na meye nti ede ya metia wo na so se metia wo na so a fache ne hunu ne se e adwuma we anya personal ye wie ya obi akọ ne fie na obi akọ akoda se de wo ye wadwuma pepepe no sa nso ene ya e wa ha ye ne pepepe nsem bi wo ho a sensentwe ni anyi mpia mpanifo no sometimes wo mu hunu nti ye yi ba e ma no nya oya bebre esanse ye wo nua bi nti na ne sa no nso no afa kwanya so na no nua no nso akasa na enafie yi asemidi ka no ye pese ye gina ne ma mienu so mo ne ye ebedi adanse se ofanko amasama kwan no ye keka ho nsem bebre na kwan ne nye ewo mu se ye nwie ni nyina kora de nanso enne de waye nti e wo se ye ka because na enya kora ne ye bekan it is say waye ne kakra ma ye mo trouble aye akono kakra wo muti nti ade ne ye nka nti wo se ye ka nti na e wo se ye bo contractor na baso na nka we na nka me hwe ani mu nso se anka yen ya ye fa kwan no so no so nka e ho na so nka yetimi ye bibie de ba na Adom kase nso wani tua enya ye beka ye nso ye beka nti se no Pokuase ama sama kwan no eso no ya ye ne ye kakra first na nko ye kura na nso mo fa so mbe madansefo se die at least unko denchi bia mumuni bia nom ne ade nti contractor yeda se ministry of roads and highways yeda mo se papa se motu ho na mo na de akanyina nso mumyenye yenye ne ntem nso ne ntume mua fi se na wotwe bia obekọ workshop de ano odin na wo kọ no bosumi ana bosumi mienu kra nya easy na every day obi say obi bu num ne ade ne ha dwen kobasa nso a na yen a passenger fo ne yenso ne kwa hohiahia mu fi se car ka wo se from circle to Nsawam straight no obebu ne toto saa na de amawo ti se ne nsakra ye bia bamu na ye se ya ye da se ne aka ni nyina na ye besre wo se obekoso na ja waye no entam nso hariso amaye na aban so famu dia wo so ye ede eboa contractor no so wo so ye yesika semu famu no nso oto nso fomo de na nso e wo sa aban ye ja be de keka ho now they say cabina dia odi ama no na one thing so na say si kwan ye wo mo e ka wo mo no obi store ni ade e ka wo mo wontu no yanya ade no na no adane manso so ati asinti esa na e ma vim nka wo se contractor ne de kọ no won kọ no sa because on ze wo behwe nipa kakra nso untumi emuani nso kwose obi agapade sa nti ye kasa nom ne ade empatade bia aban so wo so de mama wo mo tetete ho wo se yi wo mo free ho no na aban no so aye sa ne ma ni nyina nso ntentem se ye nyina ye afamu de ye de wo so obi aya menye ni se delay bia bebeba hwe nkaka we first no a kabana wabu agumu be 1000 but hwe enen wo koboko nti ye ya adwen se ye mfa ho bie be akofa eyi ye fra ha sei Pokuase akowura mu abri no se ye nsan ya adwen kwan no aye yie kakra aye levels ana making nti ye mom ye nyina ye mfa ho na fe obi anso enye ne de ye da mo ase papa said ya meka ye ne ye de ye niema mienu we ne ye beda ase ene ye besa dan no madi kire ye de sesei so far so good baby akwakodu ti ye hwe ni mu said the contractor ama ye no e bedu ho de aguso kama saa so ne ye hwe ni mu say other regions nso wo mo challenge wo kwan ho no ye nyama won ye mfa nguso kakra na ya sometimes ye ni say no bonse ni ya adwen fi so we na ye main road ya fa so nti ya adwen fi so ba me imagine de ehye kurokuma bi mu kuafo kwan nom ni ade ya ho na ndo ba yi wo kwan ya seye nti ka na kwa na akotim saa ho no so no farming areas ho na kwan no ho so wo se ye hwe na ye de ma kwan ho nsam de ye nwie ka da aban bia ba ba to bi
nti wo ba be bia ye na so aye bia wo be ka so be wo ba so anu aye ye we nyina akasa bia anka de na ami free ha akwan no ho nsem na ye mmonwura trend bi ni nyina no ejina se me de me dika a picture bibia kire mu a se bia akra ye bone na wantia no waye bone ba ko wantia no waye bone mienu wantia no akra nti ene na se yantia na antre ne so aba moro no ama na ehu sade na waye na enye de a akra asem de ebe no ma ebe ka ho nti saa kakra na odi nyi to bon say saa because oye no yantia no sade na woye na enye enwura na wotu agu hwa na enye wote care mu wanu munsuo na wayi na wato atwena bonten yanka ekyina biem obi benso betene no wayi no wato agu abonten yanka nti saa afia ye ni beba ye ho so se ye pese ye ka no afia ase abaye part abeka ye ho nti wo ka na no aye den ye ya ye di dwa wo kwan ho eni kwan se ye di dwa wo kwan no ho ya ye store e de ama ye wo se ye kom afia betena ho ene me ba yanka a whole week matena ho yanka afia wa adamfo bi a wonu so di dwa onya ba bi sa nko ope ene afia hin na say wanya mete kwan ho ha sa no no so abeka ho na afia adamfo no so wa adamfo bi no so abeka ho ti ye beti ye ni no pavement na wo se ye fa so no na afia ho ne ye di dwa nti me na me no mi twamu no mistakenly na me ho koka na niam na hwiegu adapa obetwa no enye easy ni nyina agina sa ahyase no ye hu ye no ya nka nti na aba beka ho hu ade no ba ko wanka hu mienu wanka hu miensa no wanka nti sa nti ebehunu no na kwan no hu nyina adwadefo nko a na aye ma ewo ho because ye hu ye yanka nti afia betomre bi na afia wo ye se wo ka kotu wo mu a na me obatan na single mother na mi kuna wo hu sa asem we wo ye nipa sa wo tie a eye wo homete sa ubeye bibi because eye no kre bia wo ye single mother mpa oyo obatan kunani ne ma 5 ne ma 4 3 ono na hwe o school fees nti wo kopam o ma free kwan ho no na sa de sa bre no aduane be no ne ma no bedie nenso senke ye sha ase no ana ye ma o mani da ho hu sa da bi ha ye ntena ha nidwa ko inside there nka wei meka ne say bia blackmailing bi eni wanka beba mu because ye nidwa ho nti obi ama nti me ame to no kra me no ko inside makwa akoto ya anye de na me kan de abesie ye wo hwa na say bia asem bi kobo obi depending on any pakro de because nkofo bebre akwa akopie mu ewo ebia posifo ho ana yokofo ho no ko obi antie quietly na omodi omasam na no ne ya wie ni aba na emom se kwaye bia obi a woye kese ewo mamu ne be wie kire na so ye manyoni na chitafo aba no ma abegu ho se bia memfa yoko enye yanka baako enye de edi kan ni afia nso ya kire no ne ya de ukogu ha wo hu anse onso ne supporters ni aba abegu ho na saade no mpanifo manimu ya hwana yenim se eyemra ye frɛ obi se bi omra no meyi nsemfo abaako mienu bi ano a se do de nka ya frɛ kaboko na nka obi akọ na nka akọ yi de ado na fi be wie akire se ye kompo ene akọ show bibi kire bi a ye do ne ye ni sompo a sanke no kra no nke bi anka ye boko ka ye din nenso ye no mu asem bi a ye beka eni de we a ye beka ma dwumakuo no a wormo ye investigation ana ye kan kwa no chese ye de wo mani mu atwifom enso sa fo no ano se fidie ne tene ne bedi wo mo ho a sa fo no emre bi atwamu no wo mo fo mo nya hwe ye kasa tia wo mo ba heart ema wo mo ewa akire mpo a ye mu de kra ye nkọ ho ye ni mo mo hwe no ye ya nso ye nya adwempo bi e de afa wo mo ho nti ye mfa buo kra ni huro bi mfa mo mo ye nhuro wo mo bie mu no afi sa fo no asa ba betene wo mo no e be praise wo mo
ade no aye baako aye mienu aye miensa yenkan ene yetimu enti saa no saa adwumakuo na yama ne tumi so wonfa nhwehwemu onfa nye sei no afia se ya chechire ne nsakura agunachi because enne ankwa ama no enti adwumakuo no a ye de asi ho so onye investigation omunye sei no onye papa se china table ne tene na bama ne de a saa adwumakuo na won mo ye nti wo behwe na office na animu ho institution na animu ho na nipa kwakọ bodom pem wo ho a ye wo security agency a se pa se bebi o wo makoi enya ada ne ba baako e ba mienu nipa no bo wo ma no be 10 ana be 15 20 no a ye betimi a contain no ye ntimi ankoyi wo no mo anfiri ho ne ye gya ya be mo be bebre wo ho ayasam na meka no ayasam na meka no because ebi wo ho no mu a na meka depending on the person na ayede na kọ ho no wo behwe na supporter bi na ne bu afua because ebi a de okọma ne bie no na ode na to ho empokura bi na case no kura no wo munimo akake nti we ka we na nti wo bewie no kura no wonte ennanso wiase e wo ne Ghana nsembone no ekose papa no asem papa na wo kan wo munti o ono ana so we decide we ya make say won say me free abeba na obi aye audio we twa me de maba no akofo obi atare ho me wa me mo obi adin so me ma general statement no be bi ono eye ni interest na ho no obe pick nti nachi dini no a wono ni mo hwe no ho ana ono so gina atenie poto nti we de America de abesie ne se bambofo ade bi a ye bi a enye no yen start boom ene ye ba ho ye ba no batches e fa yoku cases no ne ade e frefre na omo ba ne kakra eni die mu se kono omo kọ ho no enya entam no a ne asia no tanse e be mo maye bebre na fe na ye use tactics ahodo ne ye fa water can no ne ade ne eno ne ntwaye because one man ba ko one man mienu omba ni pairs groups bi kakra e ko na no ma mo mahunu omo level wo mo mahunu mo free ho ya nya ne saa obi abeyo o because pani ni ye ya nka hwe a akura kwa ya ede na abeka ami fancy o man hine kobno sante aye krado ti wa ya ya tifie no ya access ni age yenjeje saa de no I will be by your no dear, ye be janamako, but one how be only be you so as a scapegoat. Now, unyon kuno a walk of fight, a man walk be a mano. One will be yet or no be found near you know, now money do replace it. Ye no science, yen ye. Yen ye careful, yen tia sem no, yen muntia, and sunny a comment, and sunny at the end, dear, your opinion no so about bunting. Yes, will be a court ye fun near the engineer, near the near court. Ne ye ne me bi ensem fata motoi na nam ha hye kwado me na asem mo akwa babiem well me Joseph ya me jiri se bia boko oh bibia boko na before beba na ye di kan da contractor na wo ya masaman kwan no say aye level kakra because me ne wa na ye tena ha ye bomu saa kwan ni yo nti wo ye bibi kakra no ya da na se stress de aka no so omo entwaso well contract and the sheda and then asibia and ejuma na yedenika I think we have to be grateful to sector minister and any minister bia na be pim ne doors such an emergency situation obetias here na sa wo so yes ya sa wo so anye fe beba because one bibi ntina there be ontimi nka se onko sa hye nim ebra ye tua ne kama no we have a lot of contractor friends omo nyina pese omo koye adwuma but sikani ho ahontimi koye adwuma nti ono de na adwuma no nti enya de foforo bia ti okote da ne minister na am hebe ti asese sika ho asema atosin ti obi a ye da na se bi on de etua ne ka o ye obi a ye da na se even though minister na said ye so hwese akwan so ne ada akwan nyina be but or classify we as priority of priorities ye wa akwan ahodo bebre asese ye sikani ho de ba we de ho akohia ma na boro so nti de aseda na be ma no because obi wa obeti obaka si nti ni sikenti yenya de so atiase but what you say yo it's his responsibility already because that is what he's supposed to do but we need to appreciate the quick response any effort out there to so
na contractor no so no yasre aha ne yesre ne se kakra na ne nsa aka no ono nso fa mpem kwa anim ema yie na ye ho hare ye infonyina wo yi chese ampa no krani now we can breathe a bit ama yeso one high so far sa kwan we shuna ne kwan omatima amana ye tra asa no na wo fa so a obi ne kana se mi so obi ne boy yesu asu was river Gordon na sa na ya koye we appreciate the minister so much and we thank all the motorists and they apply kwan no ye da yina ho ase for said yes kan yakoma to ye yam share ye so even though there were some 1 or 2 demonstrations it's good for our democracy ye ntimi nkotwe ba ntimi ntwese kan ye ntwituo se bibi kochewa our worst form is say ye chiro and as ye tena se ade ye nkobiem because onye we ma ye nye and here there will be bias. That's how we build the country. The minister governs Agboja honorable CP only your entire technical team led by your chief director Adom, and of course you can't leave out the finance minister because 2 day only be released the idea number the era Dr. Atoforsen, so we appreciate you so much. And finally said the assembly is PM manpanyi mane to form no on also amfa consent amba ebayere nti manpanyi also demonstrating that listening attitude with particular reference to Amasama Ekwan. If you enjoy your weekend, SD any assemblies for the same kwadamu and one empire boya nyame aboya ho baya munko bompa magana egusu ayebo no de nyame animu ne empire de o my Ghana egusu ayebo nterade so enka ho. Let me introduce me how na ho yewo nimnyafo Azuma on a breaking record ewo amanyo sema bakosemu and akrufum de oti a oye de kokase NDC go win akruf wo de wa sisia na we it ye chose bibi sunku bi woni and akrufum ade hye ne ho anti ye da na sese wa ba na de be ka che ne se onka akrufum ba bi ogina bia se ewie wo anopa onwumre anajo onka akrufum na akrufum fo nso akai no ebra yesa ko to no so aba 2028 se akwapa no kwafo na when the one ka hwe ayi de a wo maboche nku akọ me ba wa de to so bi nso ye babu no so akosua mra anti ono so ko Dr. Baomi office so to di atrenchen ni gidie ni se Dr. Baomi abenya akwanya be di MPP anim na ni gidie ni se Dr. Baomi abetimi asa akọ na wa ye Ghana mampanyi o do kape bo si ono ba Zuma be bu na nim kaka basa de ko ye manifo eti okasama the new patriotic party chenku bono de amanyo semfo na de ba de so enti de bia da we encourage ourselves to say nka ebeya but also your system also is built on a certain tradition say ye be fa ukuna na oyire busuafo o maame busuafo o siwa mu obi a beba enu ntina oka na vet no do adwa ko say ranka ye koye vet nya but ye dia no tra na ka when you are in the soup abon say ufifi say komra santie na nya mi hirame a kumawufo oba kwa benfo oba ahafofo oba ube den pa no aka tro mu say me ma omba je obetima say obetima ka say ne o tiso kakra so what as ba say ye manage you na me say je obetima say o tiso kakra ba say won hihye mu no o ma busuani bia o hin bia then na wo kra na kro nko back to kro ni bia ntia no so obetima manage but when dey obeti say Shatawale dey it was expected na me nim the queen owo edowo street ni so enye the corporate people omunya daje mano owo do anka say street ni so jomo no utie no mka say na omunim say eye mfumusuo enye mfumusuo just omo ken ne dey wan free one ma e omo so omo nko I think say ni nyina mu no wisdom a prevail ama bibia akokama me dey bia da me kan mranim for hanom pose for no so omo ti hwe no mo nkyere anam ka say nipa bi wo hon ma ofoma ampa say mran nidi ba say kudu bail nsem ne kwa na menim dia no mo hwehwe say so obetima gina ka say obeti say we die okwa nya dia obedwane na ne ho ahom tinti no ye ma no enko wenu ano say nke gina wa ma we ade a che na anka say bibire say adofai so ati say tinya me ne da na say ba no crash ne say asem ne say tie bia no yokufo ne na lawyer fo na hye bo say ombekoso e de omudwuma e wo ne kwa so wo mra kwa so that's it the Asem movement for you na for dem nkoda na momompa say bibia be kama ba nipa so di ba bia
Who so what nipa Adom di wachi say e ma hoto so kakra. E ma hoto so. Na wo hwe na thank you or dear brother me dia. Hey. Na fi an kwa so mu sa na ko no hwe oni obi ani wa. I always want it atete. You know, in a way they also did well and I'm sure say Obe appreciate you mopa. Lessons for all of us. They be adameka. Lessons for all of us. A sign wo ho, a mrabi wo ho betima akoto na akwa enti mesra onama awko be nyina ade a wosra se musuoni a sign ne ade bi edo be ko gina mra ni ma ensem fata. Dia ya pa se ye de asemato so na between wo ne onyame ne nim se asem de nya wo. But nipa obe no convince nipa. And to say for those things are very very healthy. Nyame ka weekend yi. Amen. Me ko ezini masako assemblies. Wadaroma. All right.